Abusiafo ya mo bibia good evening. Edeba akofran media so. Dodo no a enim se mogishe yo made nyina amono ba akopɛ. Akofran media ahai yetena ase ne okasa onkasa ye. Na wo hunu ne ho se oye ne ho se oye kwaku ananse. Ode nyansa ekɔbɔ soro. Nanso so ode nyansa no egu jamoto am di bɔ ne yafunu mu a. Ne banti kuma ka kire ne se papa na sa odi damoto ai bo wachi a se ka odi utimi de foroye ma wo hunu se sa nyansa ni bia kasa ase so saafo no omunyansa ne tofo a yefa na ye de ama wo mo esan se ye hari ne yakasa se onyansa ete se pane a ye baba modena ama onyansa no aba ba ye se de ben hama ebetra dadoa aba ba ye se hama eni nti se ene ne ya eda edi nkan woni akofana media amono ba akopɛ woni ye adi ehyiamu a ani die na hoblase kwan so bo modern so be subscribe amayen o subscribe wi a o notification bell no wa turn ne on e di ama akofana media fa wo comment bell o comment section no ase ho fa mayen ye wo 3rd January 2026 eninti ene video yi ayeye abusiafo bo modern se obetie ensem no ye maami ba panyini bia okọ asori wo Class Bottles Church a wo ye Class Bottles Church makuo panyini wo de ensem bia ba betudwa maami no Class Bottles Church makuo panyini no a ono no asondem ho no nyina man kuo panyini no omokọ asori wo Class Bottles Church no oni ne da omo ano maami no ene waforo mpinsie so a wo ye na adwe se o kasa etufo Mama Akosua Serwa na empanifo kan sem bi se ye wo afutupa na ye wo afutu iraba ya maami no na ye nim se nka wokọ asoro wo Class Bottles Church na wo ye makuo panyini wo Class Bottles Church no nka ne kasa no na nka ho beti na amaye hunu se makuo panyini wokọ asoro wo Class Bottles Church sa adwene eni ni tim kwan ya wo fa aso wo kasa kire Mama Akosua Serwa na wo ye na adwen se o tufo no ye wie na ehunu se makuo panyina wokọ asoro Class Bottles Church sa enye afutuo na emom no wo fa bronya ho awe crackers na waye dey wasopa Mama Akosua Serwa na empanifo ka asem se tibe eni buube etena yensene entikuma eni ananse eni nti omantimantena fie baakomu anye den anche no sanse entikuma nani ate ena ananse soso no nani ate Mama wokọ asoro Class Bottles Church otibe yensoso no yebube so wate ase anase obube yesoso no yetebe ase ohun so wotu Mama Akosua Serwa afo na esoso no wa me ehunu se enya afutuo na aturu na emom no wo se ne nampala abusanwo me enkonkoti asem a makuo panyina okọ asoro wo Class Bottles Church afutuo a wonu hunu no ho se wotu Mama Akosua Serwa afo no yenkonkoti ne ye ba ne ye ho no ye de be ba besom so edi ne ye amono ba akopɛ akofana media Ghana for enu mo mpanimfo enu obia betwa ka se nyame nka mo ho be me wasam ba ko pa se me kan ha dwene na asem we no ewu hia ma enipa da sane biara twika nyina no buni sa Akosua Serwa no ko fa bae twika obia bie na no sabi me na nana hemforo nka ho a omo bi wa no obi aboa enwa nkra nkusie awowonom patons ajatanom asonom nipa fon edipa kankan nyame bom begu asase no so no buni sa Akosua Serwa na ye Akosua Serwa jimi wa guma ni mase Akosua Serwa wa jimi se enkuto ya twesi ho Akosua Serwa ma megbofu ni papa o ma me wo no wadwe wodi kresi jira mbo ho Akosua Serwa mebusa akwashin wona ma wawu nyina baga na hase bujimi na bo ho ntano na ka aboa kwase anantwie afumu edipa fu bi wo wiase nyako bobo no wa mani ye potumi kasa ntia o ma ma ho bosumi nkro ho Akosua Serwa na me kasa kire wo no wanjimi se empampa de achi so ha se wunya usika no tutu for one function na de koma daddy lumba ha so ye adwuma prayer yeso ubo tutu we ye kokin pusha we ye adwuma hospital titi moja we anajo wonam
ena wobre adan wo hu nyansa common sense ntia kopo amabi nyansa na yedi dwiri no Akosua Serwa nti nyakopo ma obi busi so no onana no man kan chew se be man yesunya na ye trato no so yesisha ye nyina ye age group yesisha no ne nana nka se be man yesunya na ye trato no so bo se ne ba yi wuti aboho ama muafo nkwasiafo abayifo abosafo enipafo wo mo afiafi ekasetiawo busi wajimi bunya musika no Akosua ada no tutu for my fashion na ko ma lumba ene skena be bi no bi edibi wakwese onyina edum dia efe dum na wisi on waso aba na ensrewa ene igo nom ene enoma biara baso bedidi no bi didi ya sa gugu fi Akosua ada ye sa jibi no budi onye skena ga be sisi da oba besia ya santo akwa wa no Akosua wanti bonyo oba se mema no so kwa wo wodi nkunim Akosua ada na unya wusika no wanfa ya ajapade ama ho na da ya ama ajapade na emmoa na edi anantwie npa fafo Piao abusiafo ya back empanimfo se midima di BMT na ma hoho esre na kwanso de enti na ma so oto ntasuo eto ensu ani a aboa ye frɛ ne nkawa otu amirika na oba befa emene an na so ma bibia ma wase a yenyai enmo no koro no emakuo panyina wokɔ asɔre wo ye class bottles church emakuo panyini uhu se na wutufo se ne me kan ye no ye ma me ohwe nanim na ohwe nanim na ohwe se ne nanim siti a wakɔ asɔre na cheyiye pa awo ye emakuo panyini ewomu ema ni nyina one ne da wo mo ano class bottles church emakuo panyini one ne da wo mo ano nti asɔre no wakɔ akyere yiye pa ohwe ni net a odi ahye ni ti na ohwe se ne o kasa na se ne o si kasa no a se wonya wo bi a ye banyansani na ofiri nyansa abusunya mu na yetete wo na yanya wo te se aboa ye frɛ no antwiwa wonte ase ye da na mom se yetete wo se aboa ye frɛ no wotwea de a ane unyansa no wonte ase ye da na emakuo panyina wokɔ asɔre wo class bottles church eso kamela si no so ye no ho nyansani se wotu Mama Akosua Serwa afo na nensam a okan no emakuo panyini a wokɔ asɔre class bottles church wonsam a okan no amono akofuna media metena so a mede kwa adwendwen mu na medugu nsonne yeso no maami yi ade na wamie wa no na wanni Mama Akosua Serwa atempreko na hu so ye obanya nsani esan so wakwa asore na che yie wanu nyina kire se Christ Bottle Church asore no okọ mu ache na wo mfie dumienu enti wasom asore na chere yie eni enti na ma ye bo mu emakuo panyini na Mama Akosua Serwa ade a wo so wo ye wa adwene se wo kasa na so kwan bi so no na eyatem didie no Mama Akosua Serwa Christ Bottle Church asore no wonko obi da onye member wo mu na wabeye deacon anaso waye usher ewo Class Bottle Church asoro no mu enti oba panyini a wodie wo hye net ewo oti so se uyiyi aburo ase ewo dwamu no maami yi wadwene ye wo se na wutu Mama Akosua Serwa afo amono metanse no mehunu se daabi enya futuo na emuomo no wo fa kwan bi so se wo ye den wo di natem wo huhu no na so o keka no waye ho aboa ye fe na botokura osi wonanti a ayesa wo huhu na so no ade e betwe na akura na wawe wo emakuo panyina wo kwa asoro Class Bottles Church saa na wasoro panyini no o kire wo anasa Class Bottles Church da no sei no ka kire wo ai esansa mo de manim ene mano ene mafo no mo fiti ye no ano wo kasa ma ehunu se wo ye Class Bottles Church emakuo panyini Mama Akosua Serwa asoro no wonko obi da wo wo ye obanyansani empanifo se ahenepa nkasa ma ankure hunu meye dede enti Mama Akosua Serwa oye obi a oya ahenepa onkasa ma mo ankure hunu dede no ankure hunu fa mo ma meye dede emegu nasum enka wontontom ufi se mampam naso asi na mmom eye wo ho ahinti na mampam waye no ho se naso asi na mmom naso nsi ye emakuo panyina wokɔ asɔre Class Bottles Church mo ne mo members no mo nyina mo adwene ye baako na mo adwene no ayesa asoromodwene no yede yehwia enyeye enintina maya na ate mpembia no yede praye ehye munanti na yede amamofra adi agoro Class Bottles Church emakuo panyini wono members
wadwene ye wo se mu tu Mama Akosua Serwa afo nanso ye hunu se enya afutuo na mmom no afutuo bi wo ha mpanifo ka ne se eye afutuo yiraba ena odi baaye se odi ba Mama Akosua Serwa so me ka kire wo se wadwene ye wo se emako panyina wo kwa asore wo Christ Bottle Church yi wadwene ye se pama abagimifo ene bakwasea ye koche ne wo Mama Akosua Serwa ni mfitiri sa enti wo sore ya wo hye wo net se obi a wo ye wanchi wadwene ye wo se wo tu Mama Akosua Serwa afo nanso so na eyatem didie ena wudi maame no enti se wankasa se wonua panyina na se wonua ohunu maame ohunu ho se wo kasa se ne na meka no wo kasa Mama Akosua Serwa nanso so fa baabi no enye kasa na wo kasa ma no na emum no ne ho ye wahi ena wanya akwanya ena wonam so na wudi natem ani o mako panyine ya wo Christ Bottle Church na wo ye mako panyine wo ho no mo yesra Mama Akosua Serwa ono onko asoro ni bikura mo mpai bobia hokura no a eye VC10 mpai bobia no onko bi o mu VC10 mpai bobia kura no Mama Akosua anko bi baby awo bia wo ye wadwene se uhu se wo kasa o kire ni nyansa wo na okita wo na ye Abigail a wo kire ni nyansa amako panyini a wo kwa asoro Christ Bottle Church na wo ye prayer tower ewo VC10 prayer group mo no yesrew Mama Akosua Serwa enhia wa futuo na wo de ba no afutuo na de ba ye no Mama Akosua Serwa enhia na so ni mafutuo tu a ane ko Christ Bottle Church eda no presiding eda wo ho no mo no ko ho na kotu no fo mo asoro no mo no presiding eda o Christ Bottle Church no ko da kotu no fo na afi owi a prayer tower VC10 prayer tower no ni awoda no ono so no wakwa kotu no fo insase Mama Akosua Serwa enya wo class Mama Akosua Serwa nya wo mate oba panyini mehwe wani na mehwe wo moma so no somro wasoma kere yie VC10 player group no watene mu ache ana Christ Bottle Church so emako panyini no watene mu ache na mepacho mi bi se oba panyini mu woman organizer no one no hwan mu woman organizer a wo mu no one no hwan Mama Akosua Serwa anya wo mate o Mama Akosua Serwa anya wo yonko no se obra ne bobo na nka abo akokọ nka wo motam se abrabo ne bobo na nka abo akokọ nka wo motam emako panyini a okọ asọrọ wo Christ Bottle Church oba panyini watena somunu mu ache Christ Bottle Church somu no watena emako akunwa no so ache ena VC10 player group no so no watena mu ache pa na nya wo yonko ene Mama Akosua Serwa o Mama Akosua Serwa enka se wo kọ atwe na wahia dom Mama Akosua Serwa enka se ni kokọ ase afu enti wahia noboa so what you say Mama Akosua Serwa enka se na chi ye ne hene enti emako panyini una mo wurafu enti brabetiti na chi ma no Mama Akosua Serwa hia wafutuo wo ye ohun sa se wutu no fo nanso so no ye kan say yiyaw atemdidie na wudi no Mama Akosua Serwa nsoma ho mampondwakọ Mama Akosua Serwa nkan kire wo se waka obi konkontagu ama na biti abonsuo enti fa konkontesem ma no na enya wo na waye wo kan sem bi se be ma nyesumie na yedi eti ato no so eye nokore emako panyina watena Christ Bottle Church asori mu ache eye nokore esanse ene de ye ba beto so a eye ye nananom kasa bebu a eda ho se be ma nyesumie na yedi eti ato no so eye nokore nanso so no me ka kire wo se mehunu mehwe wani mehunu se wo bibi ba wo sempe na momo no wodi wo sika udwetire wodi to nantwi achacha wodi nuama waso mpanyini Christ Bottle Church aso mpanyini wodi nuama ni diye Udu sika eto nantwi achacha eni nantwi bodua edi ye empusuo edi ma Christ Bottle Church presiding elder odi ye aduane mani diye Mama Akosua Serwa wono no wamfa ni sika anto nantwi achacha anto nantwi edua amfa noa amma Christ Bottle Church presiding elder amena ni yo wode hwe kojo fosu
enitina ma ene yama ni din a esin din nyina ewo emma mu ene emma bi ni behwe na asua no na momu no wo oba bi yete se wo a wanim aye dududu idie te se sabi mpreduasa aboa wokra ahwensi wo esamu Mama Akosua Serwa wahia wo wafutuo wanim aye dududu te se panyini bi a watia anopaja nan mu esan se watena mako panyini nu mu ache sene osi kasa ya na wo kasa no oba panyini a wano ate acho se nantwi a abu ni nsa wo kasa tie Mama Akosua Serwa wo se woni mafutuo eno ni mafutuo tu a o prosade ne elder mo no mo som Christ Bottles Church na VC10 prayer group no mo na mo ye leaders amodam no kono kotu no fuse ne nanti apapai enti won pe boba no won ntwi ne nanti one ne hwan ene ne wabusu panyini se wudi Mama Akosua Serwa atem utu no fo nanso eyatem didi na wudi no Mama Akosua Serwa nka se ohia wafutuo emako panyini wote Christ Bottles Church mu wa so na wo ye woman organizer ewo VC10 prayer group no na wo da no Mama ade chi yekura wunyare ene pra kokura sun adware ni so oba panyina wo te Christ Bottles Church ma wo ye mako panyina wo mu wo mere so se wudware wo ba betu Mama Akosua Serwa afo ema nyina tumitunu fa na se wiase ye panyansa fo mo matunufo a enye wo emako panyina wo te Christ Bottles Church mu ho na wo kwa asori o ena betu Mama Akosua Serwa afo so wonte ase na se bia wa wonte sa asori no ase no wo do comment ba comment section na se a ye be kire wase no omo makwa asori na kere ne de omote asori no omote ase omuni ba bi asori no wo ena VC10 prayer group no so no wonte ase a wo de fa comment bra so se amo menti ase obi be ba be kire wase oba panyini wo hu so wo ba betu Mama Akosua Serwa afo so mo no tan mu ache ontoma yesen ontoma dodo yesen ontoma dodo sen na paso nsi mu a emako panyini wo bi Mama Akosua Serwa wa ye de wa bobra wo senka onya sika no ntutu fam fa nche ho no mo wo ka so onim nyansa wo ka haye na mihunu sa so mo no wasom ache wasom na ache VC10 prayer group no watena mu ache Christ Bottles Church emako panyini so watena kunya no so ache ogni nyansa yekitawo sa esesen ko tutu fom de hye ho no mo oba panyini wo hu so oba betufo wo sori ade chi ya wo sori mra sa bere no a wo de ba so betu Mama Akosua Serwa afo no na abosen sa tem no de ba ya obeye video no sa tem no Mama Akosua Serwa jimifo ba bi otese ho no wontie wo mafutuo ema mo fa nche me sansa mo yanko ba kwanya obefa so otu Mama Akosua Serwa afo no atema koma eni kwa so ba emako panyina oti VC10 asori mu prayer group mu na Christ Bottles Church asori na woko wo ba betu Mama Akosua Serwa afo wuri mafutuo wafutuo no wo watu abusa panyina efodedo wasan o presa de na da no sko Christ Bottles Church asori no utu no fo sen so utu no fo nka ne mpaboa ahia achia utu no fo nka ne mpaboa etia ne chale wote no etia wo de homa na chechere wuri mafutuo akokɔ ani oni mafutuo akotu kokɔ hwede yefo so wo mra fie na ni nua na ye wo